no mu nyina da epre mo epre ne mo de ye pam yede mo nkyere mo ebesam mo ewa kasebo no emum yebebo awura mo ewa posifo nsensem akopie mum ewa Bunu East mantemnim na Bunu East police commander eden krata bonten echire mi say eye akwamukafo dwumade a mo ye akromfo akobọ kro no menne omoto ate meka say omo wiye sika botene be 300,000 Ghana cedi aka ne sika no eye 3 billion pospo abomade asom pachi eno so mo nkyere mu no yede ebesam mo ewa kasebo no esom na ebefri posifo nsensem a yebegyina mu awa yam papa aka ne oman Ghana ya photo samfo mekire former finance minister Ken Ofolia Tensensem no sanda to ntwayom na OSP me wo fa se kisi ajaben ode nsa to dwa kire mi sei sesi ame no kasei yam papa Ken Ofolia Ghana fo afini bruta na se de nsem ne te no se wo po ompo Ghana mra bekwa kofa na befri sei se wanya nkrata mpo se wotena US man mu mpo a emram bia si Ghana kwanse bekwa na abome no bebo na nkuntabuo atimi eye adwuma ede afa ne nsem no emu na ibebo agura mu awosoafo no no hwe oman yensa ase yakwaye ena asase mu dodode yankopon de atom yen mekire minister for lands and natural resources oniminyamfo Emmanuel amakofibu akase ekire mi sei sesi a ye kase ne nya de am mensini mekire municipal metropolitan and FDC fo no enya de a enkrate bia ba ekire se wonom edim fidie etu galamsey ana mo se o manga na nsa se nya de bibisa abeto empenifo animum ensem no pina ne kan ya se wonkonwa bese mo se enumere no nsia kase wo dielo ha ne nsia ekiripo enkron kasa fidie som na dwuma koi ana asu asene me ka ba numere yi se dwumadie bia wudi a wo behia fidie wase no se live band nkwa na hia me dofo e dwuma ko ba ko pe ne ye kanfo am animere yi ye fe ne se ye fair group band tiedi ni yi eye fair group band wana mo pe no mbetumi asom eye sompa kwan sokram ebia na wo wade wedding chinchinchi uni haw ebia na ye na abafie anase wudi wawoda birthday parties ahoto ebia na wasua adwuma pon school na wo pon ho na graduation fa bedan ye wate ensore dwumadi ahodo bia mu die ne medofo yi mmomode antom nsa na momfa dwumadi no konkwahye fair group band nsa na ye ne ye ba dwumadi na betumi akonka ne pam na die ntia ye ne ye safata se besom wo ne nie yedwumade yede na hotepa ye quality sound ye sanso professional instrumentalist and ye quality instrumental ye ba na ye so amdofo yi wani de baje pa na free group band no omte sabe aboa soroboa wo fa enyonkon akotokro nka sorokra ye kira kwani ye watema committee 22 ba rose inside honom ene ebutum ya homa na 0242 965 391 0242 965 391 ana 0541 149 741 0541 149 741 na sanso na nimre ye kanfo Lumba nsupa ediamam na ye kan Lumba nsupa ensuo ne ye nsuo no so yato yabo ase de famfidie mu ehotepa entunya binum asunsanso bone wona ne tonkwanta amdofo yi mapai kram wei aka yam papa dade Lumba nyuma pa ne ho bi te bomode an pa bi a kire kwan ebia ne wa bi shop bi a wo pa bi de aton medofo me tufu anumre bomode akopɛ Lumba nsupa gu mu wae na enka dwa sika benya ne nya dewa sanso na mo pa bi atonton traffic light ni moto adi mo mamode an fe Lumba nsupa mpenifo e dodo mo pa bi an mo nsa beka wo wa chichi ne benche na pese de bra wonso anyhow kitua bi pe na abetumatua na je ya pa preche de amam Lumba nsupa ma trufo ni 054 0548 0549 889 685 0549 889 685 ana 0549 436 616 ye won kraba tapi e won kraba premantem enti wo mpotem ha no makohonom wo kwa benya bia to wai wo kwa dansoma na madam abenya meche butum na ne shop no e wo dansoman eno no e ben Lumba sport e wo dansoma ho apia tus le mu honom am na homa ne 0557 349 401 na de sha mo wo fa nko moto adi free say me wo fa seba Mavic ebutum na ono no wo sport m and shop no e wo onyina se washing bay na homa ne 0500 680 783 na Dakoman brother kame butum ne shop no wo Sacred Station e ben adom chopa no na homa ne 0244 094 793 do we yanso me wo fa se edit kwesi butum ne shop no any center university na opposite na homa ne 0246 601 004 pokuase utumase na nasa chira butum
ne shop no was certified water depot I no bank government school no na home atrofo na 0592 317 481 Tema Auntie Emilia Butum ne shop no Tema community 4 Sekadi Dwat ho no ma ana Butum na home atrofo na 0540 423 201 Ashaman ya waso ani mienu de dikan eya me wofa se patience doponyo ne shop no wakeke in annex vaco flat ho no ma no Butum na home atrofo na 0543 499035 Ashaman Kreya wo Peggy Mami Business Center Peggy Mami Business Center I don't know what court junction na ben ye police barracks na home ni 0243 330 836 when adwuma question say enumere ye ntenase na yemfa enumere no nsia ka se bo no mu nkiremu emesom okenka ni ba ko a me ko ne kontre nkra ba soma enumere no edi a meji so ye wofa o se ade yo de one at Nhyiraba Kwadwo Sammy B mahutedin and the bantwe bona na otafricha me dame ho me ba me de kasebo nkire mo ankasa besom nansa na no me wofa se rose gold wosi de ye kase bo no eye de ba dia wadama eba na nsempatie amamu nsem di ya kase bo de hinta nyina aha de pa hontama DLFM 106.9 kase bo no nie aha de nyina yetie DL News. It's official. DLFM 106.9. Yamamo akwaba. Efi tumrika neshia yen ewo Facebook and efinsi YouTube. Na yemfa kasebo no etiri mwankasa ensomum. Yensha kasebo na se efenfiri o Ghana. Ya sante mantemu. Na wraho samam. Abato di ya kasebo pono so anumre etiri mu am. Asante mantemu kumase. Enkwenhyeblani biasi ewo mra ene trailer yi kai bia afa ne magusu bebre na araho sam ne say shenkani na kofeli break ama kana akwakotwi e de afa ahyan pode enwotwe so ewo kumase asokwa oba pass no eso honom ewa sentimental am enam so mani pa pode basa eprebiom da sisi no emu eden pam no dansi no hu de si ye ene enam si no tonkra efia sentimental ma de kasebo me wafa se Samuel Fulubot twenko no wokire mi say na trailer no efri anoga Johnson ani kire mu ahwodwo runabout na mra shenkandi mirika wokro no ena wo fairly break inteba ne sa pe na adwonko ene atija ena kai tifi ne mirika tenta ode ko ne nyasem kuma ene ba se wo kwana nim ani na nka ne kire mi say ene ahyan pode nwotwe na trailer ekotifa so am ene Toyota Santa ne ho aka pam Honda CV ne ho aka Toyota Corolla nso eja datwa Sansana Nissan CV ni ade a Kia Morning na ade bebre Toyota pickup Mercedes Benz salon car ka asan na doson podo nwotwa ne nyina da chese de aye no ebi atete kura chese ahomete pam no shenkene no na otwi eye Toyota Santa Fe anidin ade Kwame Mensa kire mu say yes eye no kura pam onam ne kwan ohun yan se trailer na tifri na America ote ba na ne dwanaje wo kra nkwan so dem ne gomola nkwanhia ene wo doje amfa na de abanya ntem ne enyam enipa pode basa wo ma prem ayedinye pam na mo fa se Kwame Mensa edin sem sei atu DL kasebo enim ye very eyipa the ban say ye nyina ye ba nti metimachi say ye bi traffic ni so ana ye ba nti meti say kana pim kakese na pim machi na mutuma pim ne epia ye ba nti pia ye free the other side wa na de ma lose control ana de me kan Jesus eradiji kai mu fo nyina ye nipa 5 ana etikai ana nyina ye say erade abaje na nyamedom de ba be share na eduhu na abrayen so far there say you need critical issue bia say obi a collapse na bibi sade but according to driver the ochi kakesen so far obi amfim cars be 18 do obi amfim enti nipa pade nwotwe no enya de obi a efilimu na mmom eprafo pa de o prapam na no wachi na passenger ni ba ko kirem say in fact in question na no ade pa no so e kan de si ye nyina
ɛde to di kasebo ensentwerefo we did na dankwa ya ha driver ya de ko fanchi bra enti edu askwa interjiji so that filling station hall mu na eba no ye de traffic so eba ye mu si achi ka kesi gugugugugugugu yes ye toso be se 9 no na ka ya twa fire so enti bi chame ane ba mu hene de o ma employee de batum mu ba ku na chame ni se mu ye ya na ba mu hene no so so 9 mu de ba so fa ka ba 18 de obi a so employee na ge ba ko so hu se otonsuo ha se be no otonsuo kwa no so ka no yes ano twifa obabi bo ma ne bo no enti ono so se 9 ono so mu de enti hu so no ne hospital enti chame ne ba mu hene de bawo chame ane bawo ba mu hene omo so no e do mu hospital e ko se omo condition sensitive ani a wuti ye aya passenger ba ko no na waka akwantufo ho obra nkwanhia ni se ye awa sante mantemu ne din edna na dankwa ena mote ne kana mane boyi ya mane boni Samuel ofoliboaten ena difri asante mantemu ebesom yen yanto akase bon so yafia ne mfankyere o my Ghana yabunu East mantenem na nsem afiri ho na moba no abo apeso pam na bunu East Regional Police Command orma badwumade na enya de wakram na monsa ka nipa pode insiam susu se wonom eka ekwamukafo a moya kronfotetu amoapam adwumaje todwa ewo poto eye gulumpe kwantempon no so ache so mabokro na amekese sika bochi na matumi awia no wokane nyina abomu a ebe de se 300,000 Ghana cedis aka ni sika chese 3 billion dwane ni bi sika no mawia ne sa no na positive ankrata ba bonte ne omode ba na chirem sei asem wosi akita won sabo so na toso tunkrom be chira July 19 2026 ana mu chirem sei o hyenkani bi eza one de owura ya fa ne se opani fa metu kwan kakra na mekwa akodim dwuma ana obo de ho moden aka cha ne nyonkofo mo ya kromfo se ma fo owura bia ne tu kwan na in fact cash na ta so pa mma ye nhia wo ha sei na ye nkodufu ne ye sika na je nkoprepre chire kra na a positive ankrata ne chirem sei emra ball anopa no nwotwe we anumre no nwotwe mom epa ho semeduasa 8:30 pm wonu koduru eye poto police barrier ane na wakentampo kwantempo so police division ana positive no ensa kankra sei wo moti sei nyoma bi kwaso achese kramfo bi atiesi kwantempo no so awidie bi yakwaso no ana kura no boy ba na nyadewa ena ba ne sapena positive ma ho ye ha no mudi mri kantente ana mba madia ho so asema bade ne yanya wade ne nkwohwe de yakwaso am wane mokwa ya mpa ne ne yampa ya kramfo ya gibum na so mo de ho akanwura wa ma ne twa wo no ma owura ba kwa monsaka ne din di Abdul Sadat Ali wanya mfinhia no aduenu 9 24 years on na wa hyenkani a otwi Toyota Voxy hyen bi na registration number ne ye AS 1541-25 emono sokum ana wotim na sabi odidi nsem hunu sa no na hwehwemu adikan ya posifo ya ne kirem se Abdul Salat Ali ebo no homade bobo ni papi din a owura ba kwa ne din di Samad Isaka wanya mfinhia do ne 9 24 years oka hom omu kirem so no so etwikia rano ono so ka ho bi registration number no AS 7337-23 ono so ka po kromfo ho ena posifo duadua mu sa na mokwache Samad Isaka wamoche ne pa na say yes ade ne yame nko a ya da so panti mame mam din ne bi nka ho ena ono so bobo din ne nyina fine ena posifo ma din ade duadua mu sa mo kire mi say sada kro na emra bo anumre na nwotwe epa ho semeduasa na pepepe na mkopie mum ewa ya porto gulupe kwantempo no so na mu duadua mu sa kakran ena mko hu say yes ena ya posifo mo du tembo dwumaden na mka kira mu say seniors agitao ya tesa kromfutecho mo bia kwa wi owura bia tese sika mo de kwa ne sika wa krante besere momode amwo na giantinsim ne enko badwumaden kwa che sa kromfo nyina na mu duadua mu yam hwehwemu a omo kirem sei omo kopim owura ba ko ne din ade ya sedu wanya mfinhia ne aduasa ne 35 years ono so mu kirem sei kia wura noi eya ne dia na sankwa nkrono bo na eka ho no mo se opepai sa ono so nim hu biom ono hu pavi sei eya owura odikan ne din de Samad Isaka ebo modern de amane bo nyina bo no anamo mo kwakotu obupe mo kwakotu nantwie nyina o ka kire no ina ono so dada wono manager
obi a ono wotu no kwan sebe wakọ han ka fa me kọ na me nkọ fa nantwie e me tan ho no ma na opani tete no kwete wabọ ma de tete no akọfa nipa bi aka ho akọ horopo no agi ni sika nyina na portfolio kire mi say emna mo che akronfo no omunya tuo yi bi pester omuji bi fre omo nkyɛn afi nso eye kra wura no eka ho a kyesamode nam kɔnobɔ ekwan so ofen so asante mantamu aja se krono na mo bɔ no ho no mo sam na portfolio kire mi say emram de mo no hu say yasam na ageta kyese nipa pi ka ho akronobɔ na ekoso omu kire mi say owura ba kwa ne didi Abdul Rahman eye Mashud wanya mfinhia aduonu ba ko 21 years ana finse ya Sigri Aboka wanya mfinhia aduonu 25 years ana finso we awini eye 7 wanya mfinhia no tonkron 19 years ana Feza Salifu wanya mfinhia no aduonu nsia 26 years na ese kronobɔ no ekwaso saa na portfolio eduaduam a wama modern yakohu say yes sika botene 300,000 Ghana cedis ehjem nanti weto ena posifo atime ache wonom agi sika ni nyina na nhwe mapaguso ansem no ekwaso adehia ajatum says no kura papa na mom nipa oba modern ma tip off say wo wura di sika bi tukwan no eye Samad Isaka ono na ba modern no otwi ayi afa ni say Toyota Voxy ena ka kira wo says e dibrika makofa sika ni bam ni tukwan sika hia no mom la ne enkoje ena jamudu adi amama mmɔden akɔchi papa ya ɔmawrobu ni na mra openipon no ya regional police command ede matechiman me wafanse eye DCOP Shaibu Sadik osai ene zentrafo aka se kirem se hwem mapagusu ekoso na nipa bia ne ho bom no Ghana mra ebewro ne pieto no kyena hwe ade ya wepi ho no kirem se asem ya tuntwere makoso agina mona so abadwumaden atufo number sra Ghana fo ewomani ya pa adwuma na fa wonsa ya wate na said ya posifo soja no se wanya na moche wa Ghana ba ya wose poso eso pa na so de bre wonya bi da entuentum fo pa ma akro no ya mode no se manya ya Ghana mra ade mu nyina betom labo episen penifo aka se petapeto ya na de wuro no eye mra ode nsem sei eto nsentwefo anim. On Sunday 19th July 2026 at about 20:30 hours, police personnel on duty at the Porto barrier received intelligence that a robbery was in progress between Porto and Lumba. Personnel on patrol duty were dispatched to the robbery scene. The 4 robbers who had stopped a Kia Reno to rob its occupants escaped into the bush as the patrol team arrived at the scene. Acting on this information, the counter-terrorism team that is stationed at Kintampo, together with the local patrol team, pursued the 4 robbery suspects in the bush and successfully arrested all 4, namely Samad Isaka, aged 24 years, Faisal Salifu, aged 26 years, Azigri Aboka, aged 25 years, and Stevie Awuni, aged 20 years, at Kawompe Main Road, where they attempted to board a vehicle to escape with their booty. I also want to commend my team at Kintambo, led by Divisional Commander ACP Mr. Samuel Gamson, and all men, especially the counter-terrorism team and the patrol team on duty during the period, and all other officers and men who in diverse ways fiercely pursued these elements. It is sad to note that these able young men who are supposed to use their youthful age to explore something meaningful have rather decided to go into robbery as a source of livelihood. Let me use this opportunity to sound a word of caution to all criminal elements in the Bono East region and the country as a whole to find a meaningful job, because they will not find comfort in Bono East region in particular and the country as a whole. 106.9 Ani a wuti obawura mu ewo Bono East mantem ne mu a ono ya regional command ewo Techiman. The den at the DCOP Shaibu Sadik osei ena wote ninken. Entiano no ma kronobona ya mudede ne yase munyae. Na ntesa Ghana mra ede mu nyina ebeto mo level. Ekire din. Na yanto akase won so e ne yanyina o mai Ghana. Akane o mai photo samfo mekira former finance minister nsensemu. Na nkrata e free Office of the Special Prosecutor we bekan se Kwasi Peter OSP Kisia Jaben ekire mu sei Yamfanto Ghana mpenifo nyina ne mu sei akane o mai Ghana photo samfo kan ofoliata
sesi ameka se na why wanted why you wanted and can ofolata no Ghana fo hia ne den and is out to me the bus ka benya short task no be den pam na OSP kisi aja bi kire me say me no ka se kan ofolata wo me sa ne nsaka United States of America nkrata pa je se wotna honom e de nkwe na Ghana de ompese obeba kram o cheme mfa nto Ghana fo anim say yemba pa kan ofolata wabɔ Ghana dwirim aba maden Ghana ya foto no de bɔne ade fitie afitito atue foto no to ayim sika di owie ne waje hwam tese ne okodro miratom osini kwisi a yedi jagu ni bɔno wantumi anyinam okokram ene o kirem se onya Ghana ne de hye oya US man ne de hye nti US man mfa ne nsie kura na kire nye din ana na nkrata ne OSP di ababonti kirem se wom se United States of America one immigration judge David Gatti adabatu dwa say one masaka nkrata edi free OSP aso na mom no mu kirem se sa nkrata na ekeka won monsa no elake credible evidence na se nkrata no ye ka dance die pa chese kanufulata abogana dwirima wamo de mu nsada hunu ni sa o enti na hu hia se o beja ne se o mera Ghana no mefensi nkuntabuo ene ntina wo manya ne sama kanufulata ntimi ama no nete se no OSP nkrata de batu dwa ena brada yi kita won sabosome ne data so edenu baako wo mfimpi miene edenu nsemu no o kirema sese no kanufulata wabɔ Ghana dwirim wadi Ghana sika pa no wie no nkuntabuo nti wadwane no enti efa ntumanim abangu so ya nkrata de ne befa ne say extradition ba ko fa ne na ba omanyimu a oman Ghana osofo no no hwe oman ya tete so no kura yenso na ya ban lo epani mekire Attorney General Minister of Justice Dr. Damle Kayane ayan nkrata tenten na kofa na ba no beduru Ghana pe na de na kwagya temu anim ne tototo na no abisa ne se mba pa kan ofulata Ghana sika ne gudiye awani a adanside ne de hen na no abɔ no nkro ne ahba bia Ghana mra ade susan ade bodo hono befa na OSP kirem say kanofolata ewo mi say wanya US nkrata de na so yamfa ntumanim sa nkrata na nsa aka no entimi nsi oman Ghana ho kwan say yentimi mfa oman nyimra befa ne say tradition no enkofa ne mfa ma Ghana ni tende say ameka say ne kanofolata odaso aye wanted Oda my Ghana wanted list so enti ya pendenden enti abetumi na ba na ode ne ba Ghana fo bede wase pam every say Ghana fo sika pa openi dia buto hwese kwisie na ode yakwa tena US a one na busua na do fo de proprechire etwa omanum de bia spelele no Ghana fo ho agwadi mpa enti aban gu so enche ode kata de tende ba kofo na ba na ne nsam no wo Accra High Court a court twen ko no fulata ne wa ba na ja o me yatumya prepare man sample se be ye be nsa na chena ya de ukosi se kohwe Ghana sika so a wontumi fa Ghana sika enkokotwa wanum supedede enti wani nkrata efri OSP me wo fa se kisi achapen enchen pa enumede mu kyeremu nyina esem na de yakase ebo no eye official. It's official. DLFM 106.9. Anya kanofulata ana anka no awomre ana se o so onye boni bi ana omre fie egura ya fie o ko ye ya fie o de bra ebi kura mpo na ya ngu ase na mudi gu na bra fie o de yem flick kanofulata nsem no na yentinsim awaso afọ no na oman ohwe ye nsase yakwaye ene asase ma do de be kan say Lands and Natural Resources Minister oniminyamfo Emmanuel Amakofi Bua onu kra na ye mashibejene de ma de sha wadam wo elembela bato mpeso aso magana to emantem na oden sama to dwa na dua ekirem sei enya de na so ye no ensa ka kranta sei Metropolitan Municipal and District Assemblies aye 20 kan say MMDAs no wanom charge illegal monies jisika free omunsem emakwa mo de excavators shamfine eni fremu mnuntum akosi nsuo nkyɛn ne kwayem etu galamsey ese Ghana sika o mensana hudum o kyerem sa monsan kan sankrata bia tesa akram na de enti odin sade tu dwa ne nyina kyerɛ sɛ eye Joy News hwehwem mapamba dadi sɛ ena wokwa asante manta mmea hudu bia ye kyɛ sɛ galamsey fo yi kwa na o makwa assembly honom assembly
sika sam nye ye nye excavators ni bi ye wo shamfan ye pese ye adwuma nti ye kɔ galamsey site enti ho hye ne sen ɛna na ye se assembly no momre ya mo receipt na sika pewa na omatua na kire din ɛna beto dwa ensem we na ɛnadue ya maga na mahye badwa fie me kire parliament ɛna oniminyamfo Emmanuel amakofi bo akire mi sei sansense na beto dwa no enye de na so ye no ense kan krata adanside bia fa ho se bibisa ekosom enti weni ye bosremuka na omaga na kra wo mra oman yimra ye wo no enya de wakram ansa no bibetumi anya tumi nkrata na ode efremu no tum ses kabeta ekosinwura mu no agese sanfidie no wanya nkrata e de free minerals commission enten sa emfa kram enti sansensem no krenim o kiremu sa wo hwa asoye a eno hwa oman Ghana efuma gudie tuo so mekire minerals commission wonom nkrata sa na homra beta ho am wonom regulation 1 o kirema uba modern akenka wonom nkrata asem na eye support services regulation no 2012 LI 2174 omo kirem se nipa bia oye Ghanani na opese wodi mfire munutum kokoyem kotufuma gudie no sesa won saka tumi krata every minerals commission nchen ansa na watumi de fide ne kra no etimi de sinwuram omo kirem pemisam na yakasai enya de a minerals commission fo ade krata tempo abaso mensen assembly fo no kra bibi se kwaso mpa omo de won krata sam ama omo kra o chema de sian fantum anim minerals commission fo ene asahwe oman Ghana yensase na yakwaye ene emu dodode so eka bom eba adwumade ahwe na wonom abọ oman Ghana yensase na yakwaye hu nyina ban ade amayen enti yemfa ntum anim oton Ghana foi omo entoto omdwumade asekra enti afiri neko nipa bi ombechew se wo ye menzine kanini no why issue receipt ade ama obi se permit onkotu galamsey ego menzine ensuo hu ne kwaye mu no machewa oman Ghana mra edo beto level na udantoa pa katoa ana abetie enti efa tuma nimpa asone bekọ so agye ne naso ahwe ma Ghana mra ebo yensase yakwa ne atena ye ho ban no etimi eyadwuma oniminyamfo Emmanuel amakofi bua enum nsem no enie. The ministry has not received any formal report of MMDAs issuing permits to cease and authorization for operation of excavators, shamfans, other mining equipment in mining districts. However, Mr. Speaker, a person intending to use earth-moving equipment or mining equipment for a mineral operation must first register with the Minerals Commission as a mine support service provider to a holder of a mining right in accordance with Regulation 1 of the Minerals and Mining Support Service Regulation LI 2174. In addition, Regulation 3 of the Mineral Mining Regulation, Mineral Operation Tracking of Earth Moving and Mining Equipment LI 2404 requires that such equipment be registered with the Minerals Commission and that the requisite mining permit be obtained before the equipment is operated. Also, Regulation 8 of the Minerals and Mining Health, Safety and Technical Regulations LI 2182 requires a holder of a mining lease to obtain a mining operating permit from the Inspectorate Division of the Minerals Commission. It is only after satisfying these requirements that a person has a legal basis to operate such equipment within the mining sector. Any person who operates such equipment without the requisite permit commits an offense under Section 99(7) and 99(8) of the Minerals and Mining Act, Act 703, as amended under Act 995/2019. To this end, the Minerals Commission, working with other agencies, continues to enforce these regulations and requirements and engage MMDAs to ensure that permits, receipts, and authorizations relating to mining operations and equipment are not issued to any company before the Commission grants the requisite permit. Any awuti ye ayo swafo no ana oman ohwe yensase yakwaye ne asase mu ene pa twede amponyankopon ede atoyamekire Minister for Lands and Resource Minister oniminyamfo Emmanuel ama kofi boa yemfiri masebadwom na yenyire mo man Ghana Enquires Parliament ensem no abo peso pam se dira wadwumadie e wo DLFM 106.9 so na yenkopie mu Accra Opla Square na Greater Accra Regional Office e de Ghana Standards Authority GSA ene omakoye ncheche dwumadie so nko pam e de Ghana Electrical Dealers Association etwene tiaka ne se jita
ni nyina hyehyɛ pa wɔnom de boa sɛ bɛyɛ ade hyɛ wɔnom kɔfa anyinam kanea ne made ba ɔman Ghana mu ɛna switches ne ho nneɛma no mbɛtumi afa de yɛ papa ɛno bɛboa ne gya hyehyɛ kɔkɔ so ɔman Ghana fiafie mu ne nnwuma mu no ɛso bɛtumi ateɛ na dwumadie sino kora mo yɛyɛ wɔ Opera Square wɔ Nkran mpanifo kyerɛ mi sɛ wɔnom ɛbɔ dawuro ɛbɔ kokɔ sunsanso bɔne a obi kɔfa nneɛma a ɛyɛ electrical product a ɛnyɛ papa sunsanso bɛtumi de aba amanfo afiefiem enyumam edwam ɛne nkeka ho enti ehu bɛhia pa sɛ okɔ akɔfa electrical appliances ne bi sɛ bia ɛhoma a yɛbɛmɔden de awaya yɛmfie ne ade na ɛsɛ fa de yɛ papa prɛko na wobɛgya sɛ bakɔfa de yɛ inferior goods na wobɛgye usika na Ghana ni egya kɔtɔ ne dɛm ɛba ne saa ɛbɛha ɔman yi pam na ɔpani kyerɛ m sɛ deɛ nti a mutu saa na mo no hwema ma yɛ ne dead pefe sɛ Ghana mam hanom ɛne nipa pi na wanom ɛkɔ amanɔne a deɛ ne bo afofofo lɛ no wakɔ akɔfa na ɔde aba ɔmam no ɔtɔn Ghana ni nso akɔpɛ cables ɛde akɔyɛ ne wayale no ɔno no wɔmfa ho ɔno onim de yɛ mpo ɛgya ɔkɔɛ ya mamahoma ne bi na wakɔtɔ ntentente ne ɔde sɛn adeɛ bɛkye ne deda ne damu sirei na ka banya dewa abusua japade ahye na nipa ewu ɔmanyim okyerɛ mu a ehu pam de sentinel matu na mompa ɛte sɛn na ma adwumade ne kyerɛkyerɛ ɛkɔso no ɛna Greater Accra Regional Manager ɛde ma Ghana Standards Authority Mr. Clement ɛyɛ Kologa Kubat kasa no kyerɛ me sɛn ɛna moto amutu no ehu hia pa na nneɛma ɛkɔso ɔman Ghana yɛ na fiafiem edwam ɛne nnwuma mu a wobɛhu na gya tirin na atɔ ha na gya atɔ ha na gya atɔ ha no dodoɔ na ɛyɛ homa yɛde wɔyɛ nyina fiefie ɛna afei nso switches ɛne socket dodoɔ na anya papa ɛna ka ho begya hyehye no ɛkɔ so wɔyɛ fie nti nene wɔnom kɔ yɛ ho nkyerɛkyerɛ yi ɔpani kyerɛ mu sɛ hwehwɛm bapira bɛtɔ dwa sɛ dodoɔ na ɛyɛ homa bɔne ɛne nneɛma ahodoɔ a amanfoɔ kɔfa bɔ ɔmanyim nti ɔbɛsrɛ Ghana fo ma mode ho dwa no kɔfa deɛ yɛ wokɔfa deɛ nya ɔmɔkyewa wɔn bɛhyɛ nyina na odwatire ne nyina hye nti ukɔ na kɔfa de yɛ prɛko pa ɔmo ne uni asɛm wotɔ ma Ghana ni a na ɔno so anya ne ma pa de abɔ ne ho bra bɛboa ne gya hyehye ɛkɔ so ɔman mu no ɛso ɛtimi atem me wo fa ase Clement Kubat ɛde nsɛm sei ɛto yɛn nsɛm hwɛ ni Opoku Emmanuel active anim Ghana Electrical Dealers Association so that everything come just their products into because sometimes your baba here enforcement na omo ntia se say your baba sample do market say we no we don't fail so say your baba educate omo say who person can nyama every support here say nyama no FFI so MT standard minimum standard at least so that we are saying Nhyiraba safe because we do that so we decide nyama aba na je se be sample na efela ye be sisi o capital no e go down the drain so the area say we are doing engagement engagement it will not be only for leader we will go to another place we will engage painters we will engage cement manufacturers iron rods it's an ongoing process and that is why Greater Accra Regional Office they have created it through the board and the Director General of Ghana Standards Authority to make sure that certain through market surveillance you let to identify niamano na enye na ye free market so na at least obiara nya peace DLFM 106.9 Ani a woti ye no ono ana wɔyɛ Greater Accra Regional Manager at the Ghana Standards Authority they did the Mr. Clement Kologa Kupat ana wote ne nkan na no wachi na dwumade ne to dwa no chairman titinani at the Ghana Electrical Dealers Association no yɛbɛtwa de tiaka ne sɛ gita yɛ me wɔfa sɛ kwabana kranten asiama ɛkasa kyerɛ mi sɛ dwumadie na mompa mpanifo tue yɛ adepa bɛboa wɔn mo pam inti obɛsra members no obi ama ne homoden sɛ obetum de yɛ adwuma pa na boa ne gya hyehye ɛkɔkɔ so ɔman Ghana mu no sɛ ka ho bɛboa na atumi abrase wɔse wɔsrɛ sɛ na nimu yada ma mo dɔdɔntɔ electrical nneɛma momode hunu sɛ okɔfa afa de yɛ prɛko pɛ wate na gya sɛ inferior goods na wafam we ne bo of donkomi no wakotu ni sɛ atwam de aba Ghana na gya wɔbɔ no donkomi saa matete so fofofo ahoma yɛ ntɔ ne saa eba saa na mudi mena sɛ bɛboa pa importers ene mo nso so a retail fam mtonton Ghana kakra mo mfa de yɛ prɛko bɛboa yɛ pa ma bibia atimi akonka me wafa sɛ kwabana kranten okasa no
or the same say and a 2 dear central for him. Me de komna kwanti esiama me na me gira chairman boni de obi ni bebi kwa efiba efise ebi ko wire school ebi wire hospitals ebi wire hotels nti se nyanyo pepe ya ma na onima onye ebi ko da hotel ebe ko hye no obebu school ebi twa ko hye no nti yenya abo ho mpai se sa nyamanyama boni de bi mama katimo abiem nti e de wan se won aba ama bibia ko kama wale se de ma mo se mo nan tintia na won banso a sa e kana o mo twa to nkofo so no o mo yimfo na won fa ma wa wode ba no mum na wo wode ba so nyama so mo ba mo san fa mo ba na o mo hye no se mo kana o mo hye se o mo yehu se won ahye no governor so se bi wa ye wa na ye hu bi ni e from ma o mo ma ba se de o mo se o mo ben no wa ba ye dia ye hwe won anim ene ya manim a na ye hwe oba odo ne kunu o se mi wura medo me hwe wa ene a wo ti ye ono ona wo titene ni at the Ghana Electrical Dealers Association Tita Mr. Kwabena Granting Esiama ena wote ni kanama ni boy yansem training Emmanuel Opoku Adusi Tudu asana mani se DJ Active ene di free ekrabo premantemu Opera Square ebesemu yen yan to aka se bonso yen free enkran ne yen fi anniversary of my Ghana ya sante mantemu na nsema free ho ba no in fact ebi eni anyampam na adehya wonam wo manso akwasi so awa manse settlement senem awa sentimentemu wonam de adesere mu oden e de ato asehwe omanga na nyinam kane eso mekire the Electricity Company of Ghana ECG and bio telecommunication services providers for no mo menyen saka network no wo mo sira mo pa titire mo ya den ama nkunta to bentum ewo manso akwasi so nim patem a kire say enyinam kanea bobo network nso ho sensama ene so akoye boache bidin enti ama de hye no mpuntuo de abo won mo pa se bedwonso abo akoko ade hye kire mi say transform okrodua ni mu no ye ketua bi fia sa no mabanum kire wo fa singlet hye me kure nduru kram omo kire mi say na kuro ne mu atre enti wo hwa nyinam kanea ho de na kwasoro pa na hwa transformer ejan na mu a kire say abofra ketua oni peni osene no ekodi mpaso agro kire so be prepare no kram enti masese no omo transformer na mwa ntenkane no obatia ne dum so sam obi kura tumi ebo maden akọ ekofa nam begu kire ne custom ehọ no mabense nkane na dum beya bosome ba akọ na nyina pro na ka banya tokwa omo kire ma ho kire na ye too much da to mbesere yisi mpanifo de bia mo hye bosome ni so manso akwati so amanse settlement na mu hia nyinam kane ho de nti transform masese no kura na ne mani ya mo de ya wai na wo kirem se ne wo mo electrical appliances pi na sai television set na sai fridge na jadem chese fan na hyi wutie tuato fridge na sai wonom AC na jadem tututu ni nyina ye dum so na nto mbesere mpanifo pam mpanifo san ka se kirem se wuyi enyinam kane na enkoye nso a ye ade ba kwa na odin pam eye poor network connectivity chese network na enye wo phone no chese wonni mpona ko isi iPhone anase ne smartphone dia modofo yi wa bregu kwa aje won saka banch da ho ebo yam phone ende ba ten hre na dua waso sa na wakofuru dua na osidia pempem be potent noise nkom ente sa pass obaye ko medofo ntumi nya bidda ade se jirem sa ade ya pa kra ne sen ebi asembo ne bi asie na putupuru obinyam yamfa ne kwa yare sabia ebi obi yale putupuru ano aye dene yamfa no kwa resabia hwan na wo frɛ no wo ye kɔ na enko ye behia ambulance enya adwuma kram ebi mpo na gya to honom ye pɛ odum gya adwuma ye koma emfa because network no enya adwuma kram na nsɛm we kɔ so na yensɛm hwɛ ni sɛm ofolo boaten ene me wofa se unit committee chairman adeba manso akwesi so Mr Solomon Combat dodo afa ne se sika gali twetwen ka na okirem nsɛm de ano adene enti ambassador ban sani ma we yamma impuntuo de abawdo mo pa se bedwonso abo akoko empuntuo bia nkoso awa manso akwesi so awa manse settlement ndomba sira ban de adrei adehya mo manso akwesi so omo so ka Ghana adehya ho ban omo hia mo a ya okay se pa me light that is some the higher papa good corona kase
anansi a mo be post corona trek ese the light and so ye odi omudum ha adecha na omoso ha enti ama coast of no na nyina de asai enti ese kwa ye omudum ha no so ntama spoon kwa no omunya nkane afanya de ensu ha de ye besra ban se ko omeboye na onsu emu na ka ye nyankane ni na ye transformer no enya woni a betuma supply corona na sebesra aban se ko moye no ma transformer ne bia ye ko de so asamwa ye ko tem bia ho san ye ntwan na transformer ba ntwan transformer so ma ya twa be sin de transformer ma the light in the higher papa ama se kwa obe ye jan kwa unya na to because o to na meguma ele say I so o ma mo start to generator and oban so o start to so because generator na o use about fuel e ma price we increase and the higher papa ama edu e bi kwa enso kwa e be jare kwa na enwa ye den go go to nsu a e say o mo say generator na mu de fele ntoma tutu nsu no mu ama e nya nsu kwa nya ni ankani nya nkani nsu ha de ye besere aban say onye ye mwa na omen transformer network say omudum light bia na network na teko omudum light na network ateko e network e nya network nti edu abi kura o ya BBC kura so o fa onye obi anfe no say bia BBC den na be fe police kura onye network nfe omo nti ye say adechi ansana network ba na teko na teko ti network go so e ka se pa o ha ye face sa problem no ade mienu we aye papa ade mienu we ya ade a ade hia mo manso mo hu akwedi mpa eni a wuti ye oye unit committee chairman edema manso akwesi so amansia south mensenem e wasante mantem ne den ede Mr Solomon Compact Sika Gari e kanidin ho e na wote ni nkan na no achi na ade hia won mo manso akwesi so kirem se oha na no aye den pa mo so de o maya ode ade ade to DL kasebo enim network if you run Instagram network ni die ye aban ye sele obeboa ye wate na network ni die ene light no edum ha ade chane aso ha edum ha e ha ye pa nti ye sele aban so o meboa ye se kwato na ma enya asem ketua ne boarding network sensem ne ha ye pa upesa o ya de na network ni ko ena light no so aka no modum ti no so e ha ye pa ye so aban so o meboa ye dem ye dos we ma ya bebre omudum light a hyenko a oda okra untime na ka ho so network wo fre obi kra bi emergency ese wo fre ni pa kra wo fre na ayenko ma mitimi fre ni ya onyame de bia na obisa mi sa ada mi fon aduma na mi so da bi eni ye ha network na enye de enye na obema omo aya ma ye kama anase transformer na obama omo aya no na me bra ko ni kai ha se le be ya e ma me fre emergency kra obenya ye ha me me de ya me eni a wuti ye o magana de hia wanom ewo manso akwesi so awa mansia south mensenem awa santemantemu ana wote wanom akwesemi na manebo ye nsem twreni Samuel ofoli boaten ene difri asantemantemu abesom yen yenkwaso anyina mu o my Ghanaian asantemantemu na meka sai MPP amanyokuo no egusu a pa wo makan ni fo mbedi amanyokuo nanim ewo mfinhia nan a edi yanim emu ni santi akane afija kwa bere south eye constituency chairman edema the new patriotic party MPP osini kokoko amanyokuo no odene wo kwaku apia dodo abana mane se koka wakofa nkrata kama sese yakopa ya atom vetin bibia is successful my ballot in papai wakoyi 1 odasoro wa permanent ji agene wa filia fam brutam na the fans so ni age se papai nyame ahira opam na kwaka kirem sese yakopa ya atom no na to number 1 no ballot paper ne so dia we nyina kire nkunumde aka se ya eba ede ama no na chitafo NFI MPP amanyoko ne free say womo wanim sim say said ya tie bia ne modembo akasama ne ntino obetuma de nkunim e wodi bira kase ya operenim na yakopa ya atoma MPP esi ahene ne atu ahenefo a mo watumi amoto abeyeye e amanyoko num osana bo sem na tasudunum mo kwasinanim akwa akoto aba e wo mfimpi mienu na do nsenum apam akan nifo nti kwaka kirem say adamabam mama ne tumi no ba obesem so papam na mna waje mre no ne amse ne otonkra edi fresh sentimentem edema de yakasebo me wofa se babara kurante hwehwe nkomo na me wofa se akane eye kwabre south constituency chairman me wofa se koka kirem a bibia e fine ne modern boy wabo no
bibia da dance o efiso no ankasa no dodo afa ne sa santeman koka na nani abere pa se dwumadi a wopen ne nsa beka ne sample kram into hwe ne mu se yankopɔ ya atoma empe mema ne tumi no abesoma man so mpo kyerem se na deso ade hu na wohwe ne mu se obeye nyina ne se obebo amanyukuo no na yankopɔ ya atoma emfimpi mienu ne de ne nwotwe abato mu no wo betumi akwaje tumi e de afri NDC chine yamanyukuo ni nsem o kyerem se obesre MPP amanyukuo no manyina se munyina monya baako na momfo do mu oden e ma munyina mo ho na doctor Alhaji Mahmud Bawo me behia munyina mo moa na munya baako na monto aba no prim se be ya 2028 to me no osunu be firi nwuram abetena Ghana abankesim ne waso o man so na kwaka kirem se owanu sumpa se MPP amanyuko no ebetima ye no moa waya krado onyina ne bebre ani jeri nyina be ya nto abo waka nsempa edne takrama no numasom na mama ne tumi no oba MPP amanyuko no mu be ye de pa awasante mantem 4 years ago me and me kofa me forms me aso na me tuaka me kofie me ngwana me kofie me wie ye me and am sanso de forms ne den e ba ye afi we die enipa kuo bi na ye ni na ma me da o mase koka family me da mu na mase eni MPP akonya tumi ne ba be hye me nsa nyame ya adom ne de hye me nsa ade ba ko pa mba be ne se mabua ama nkabom abakuo nim se de be ya 2028 tumi no ba be ya MPP dia adwuma mba be ye kasa ne be kakra bi na adwumade no adoso adwuma mba be ye agudie no be kakra bi na kasa na iden adoso adwuma mba be ye ya kenkan ne ma kata so be kakra bi na adwuma no ai bebe je ba be adwuma na bom ye be fa adwuma bom ye party constitution na eya mna kuni aba party ne ho ban no ye nyina ye beba na ye bebo ho ban se de be ya party no enmonyam ebeba party ne mu ba bia se ye wei se kuei enya ho ne ye pese ye wo amanyo ko bia no botaye kase pa ne se mo benya political power mo benya tumi na matena aban mu na me ye madom odi tumi ni hye mensa na me di ko animu a me ba be kadi pe okodi na bomu se de be ya the parliamentary seats a NDC for age no as say mu 5 asa ba ya ho no aka miensa enu 2028 so aka miensa ene wo mo ho no ye ba ne ba ye maden ama ya jisa seats ni na ebiem Dr. Mahmud Bawo bia ye be hwe se 2028 obey president me da wunya mase DLFM 106.9 ane ye damu nyina mo ase ane ya uti ye oye akane afija Kwabre South constituency chairman edema MPP amanyuko no wasantiment ne de ode ne ho kwaku apia premprem opre to me say obeye asantiment mu ochitene ni ediama MPP mekire Ashanti Regional MPP chairmanship no ne abre pass mbato abana ma no na wade nkunim preko no bobo ma no kama na tumi no makwaje edi free NDC amanyuko ni sama ne bo yansem training Barbara Granting ene de free asantiment mu kumase ebesum yen yenyina weso na yakeka madwenkyere ne bi mfa nsamo awo Facebook no se visa mode bi abapa na yankwa me wofa asefo no mummra na yehwe de yakro wa ha na me wofa asefo na de aba na Pedro radio aba na say best news o share live edi free in police kumase tano so Kesben Junction wa me da say na piaga de aba na wasinse samu ba 2029 e buga no ya momo asema na Sandra beka de aba na so ma yadwo dear news o share live edi free tema free zone dear news oja wom ana wasi oja tuato bru den kra e dare say yam Lumba nsupa insupapa na ba na ode aka ho ana wode 100% emojis de tuato me wafa si obrofo kan wotwi nso ye adwuma me wafa si abehwe wafa wate na be prepare na comfort mati de aba na wase enchia kese nkoma na wafa Nhyiraba o DLFM in fact kase aba na official pam best news panel de enchia kese ma DJ Zigibi ana de ba dia efia na say ifai papa bi ono wa madina on ne wo dine de se de wo hwere no sa na mbo cause ifai dia fine ifia nso de no ye wasema na Richard ahwede aba no wo say o ma yadwo na Nhyiraba Kwadwo Sammy bi takrade Kwadwo krum twabe wo de hye kwankron o se ade yo de wanf bantwe bona na otafrija dear news official sweet like bird meat e more the sound manam na enam DJ Ghanaman fire ne so na ye great station DLFM next or say keep up the excellent work done
this is DJ Ghanaman betray station DLFM next ona po bam ede ade ka sen no de aka ho ede abam na Sandra Beka de aba no say wafa priest send my greetings to Adwa Jessica pa Adwa pom ne moto ma ayi o or the dancing brother who moto mfita ema ne moto ya ne hene enti na motene kan na o tweko twede ne musupede de wasama kase na kase hene ne minim enti migusu yi ama ne miyi wi obeba wate sikapa akwatwede ne musupede de wakwawe na yi konkonte wa yi sama kase me bia kwanya ne minim ontumi yi ye ento yi wi obeba enti sikapa me wafa se Sandra Bakase wachia wa feel brutal say de wani aba ne te no hu a so sexious wo feel pa enti yenche wani be na gana ne yaba wo nche wo fie honom asem ne sofa na men sofa eno na ma wo hena paka mu ye ha nya sanka wo hena paka ne ntumi nsoa ne nyina ne say OSP kisaja bendi abatu dwa say ewo mse kan ovulata ya US nkrata permanent resident nkrata wotena ho no madi ne nkwe nanso gana betumi akofa na ba no abegina mnanim ensem we hia se anya no ose still kan ovulata ya wanted ba ko pe yenim de yakro esi gana fo se akofa na ba o mo hia said OSP ene said yakoko akwenti kan ovulata mo ye hia se mo de ba mpa tradition be ya adwuma ahoma ne dem 0534050199 059340 6565 0534050199 059340 6565 One more see their tradition ekwa former finance minister kan ofulata bagana no be facing kwentabu ma dwo medofo yeah jaofa udini be biakasa free mpa show manager na for madina ise ho fedua me yantia nimre yi ofa be pa show any team kasa na do so why ofo kan ofuriata Samoye Bibilia Modeba Kwakofa Nesi Abucha. Update ni doso. Mungo fanembra. Nasa wae bonia. Onemra no embeku. Na kakra na sei na otina na sei na detia na sei yabre. Menko ade mabre. Nesa kasa tenten toponko. Toponko se de bia mekano no. Doso kasa no doso. Edia kasa. Edia. Medase nyamishira. Majo medofo. Yes. Me wafa se wonim radio no twe hu firi nche na se obadwem no krante sa wafa se maso a me wi adwuma na no wontimi nkan biu majo Yeda. Yes sir udini me bia kasa free me let's go me free is how kofisa champion me yenti ofri nsanwam se nanse bia so bia obia bobua no asemo mu sha se nyenne ba de anko me ya anko ma ya dada so mu ka ko fa na ba mu ka fa no da na ehu de se because kan de ye ma ne ndi sa Mesome da se pa ansama mu fo eche mu nyina homa ne da so adem 053 40 5019 and afi 059340 65 Office of the Special Prosecutor obibeka se kwasi Peter kisiaja be chirem se kanu fulata mfani hunni kura ne beba no be facing kontabu majo openi udini be bia kasa free efe malaji pa mu tanu be do wa champion me yenti o do wa Matone. Hello. Yatia bro. Oh sir. Yatia bro. That the nyom na o. Ozi mi kwado sanyo yatia bro. Yes na me ba ma wate. Me da se pa ya me shira pa wate abre de be ya no majo. Me da fu di me bia kasa free. Bodua se Central Region. Mesra na wa ben radio ni kakra wa ben wa me phone na say mete won kan wa chiri pa. All right me yenti wa numre. Ofa Sammy B. Rafo. I dey me say kasa na do so do. Mama so say we this cardia. I was say mo amko fa ne be na say e say e 2000 is ko fie mi ensani na den. E ka say Edi adia. You. Mate me dance majo me dofo. Oh, yeah, ofa. Ya ofa kan ofulata on 7 na san ba no. Wudi na bia ka sa free. Ame di adwa ya free. Sister adwa ka sa free. Me ka free pon me yenti wa numre. Me kukra de MPP. We jike say. That's ka we betumi e Ghana kwan nyina.
Ghana Quayina, I don't know, ye Ghana a bit before pay for a week, sir. Share a win to me. And some way, my dear, and you say you can't watch them. And you say you can't watch, I don't know, yes, sir. And I can't watch them will be more funny. It's simple. Share over. They could down hospital Monday. Ministry by 4 me, Nany now, one of the Paco. The Baku for this car. And can for that to Miss Ramu. Because to do for Miss Ramu, more for the best, I can obey your my gunner. Quite in our schools in hospitals. May I say, I know I drank out the Asmia Numre, my job at all. I know, sir. Hey, what for Dakwa Yadam, Dobro Hoboko? Yamia don't give Yaboko. Open a case in Tianumre. Of I get them as a pioneer, my pa, Moy Dibu, my Ghana. Yes, said them. On a farmer, Oka, same be say, Yebra, Mahama soon could be a modia, and yet, or my mo, once a son, a year woman, my I'm be my once a step pa, my say, President, 10 years and sana, Udi Bonia, Yakamasem. Oforiata, maybe they made a time, not a Kufad, and a band in Kianfa Kufado. And we have a tray. Or your former president. I can't know my penny and not Danko Kufado. Penny don't dank, Yanko Fanam, to Master Walker, man can say Kufado. I did Nanado buy. And he said, Nanado, yet will be obey, Nanado didn't obey Jumanas or dear Bonia. Nanado, I was say who do no Kofaneba. Are they? Sana Uhono. Papa. So Obia when I say your quiet, I say, Yabia Bunun Quinta, and I got a man penny and a babu, I say, what a monquinta, Macano Foliata, or Manamaran is sanity. Hey, yo, no, a moment penny for me, a Hobako, but that's never doing today. Yea, what I say, hey, what's Amazon? Bisrow, it is our bedroom where free radio in China say, or bedroom on a cry, and this Amazon best say, Miss Row. Yes, sir, Saquade. Majo. Major Super one now what and one Samas. No, Miss Awasunda. Miss Awasunda, I said, Miana Masamaso. Saquade, may you tell him if I'm a committee 11. Nhyiraba Pacho. Casano, Senenko Forkan, Casane Dorso. Action speak louder than words. No crepa. Ain't you know, Musi Papana Koya. I didn't say your friends in South Africa for you. Ye broom yakofo mwaba. Meboa. And I don't know. Enti adenti. Ani etimi yakofo South Africa ba na nipa ba ko pe. Nipa be thousands yakofo mwaba na nipa ba ko pe yentimi fanema. Actually din. Ento kasa no mo nkofo papa ne mra. Ma say, me da say. Ya me shira. And one no. Na Ghana I'm not to no level. That's all. Actually din. Me what I say? Hello? Hey, who free and all down? Are you man heading? What I say? Offer. At the same. Passion, I'm not. What Casafre? Comfort man, see. Casafre. Spin test Coca-Cola. Better me and Tianumri. Can say, we just need to do the need. Comfort, as a question, Polytank move, as a free move you. Polytank, no shame is idea, how can I enter on Kamate, Majo? Uncle, good evening. Yeah, me judo, Medofo. Mamma for you. Yamia do me with Mamma for Tama. Uncle for change. Sister for me into. Uncle Mopocho, yesterday was sort of a pair, Benyan do what? Macala more one can be my balance. Oh, the dad cry. I don't have a number. Yo, Mate. Medas no agent, they fair valley for na colony, their friend for you, Median, Simajo. Cafra, went to me, as nurse, and we anissa. Coffee said, yeah, and one no. Now, I know at his eye. The near Maka can I send it here. Dear. Ain't any Pahua them. You radio my Ghana. Now, go for him, say, young boy, Toma. You might be basso a you, pram, what? Pram, my basso, Ella. Wouldn't say about pram. For Mike, no. Wouldn't say about pram. Where is about pram?
well for Mark and Enku, Encho, and TB one on a cassa and your way. What is about a pram? Minimum pie, sure. Aha. No craftsman woman say pram for no more fashion, homo fashion. A basso den na DLFM, a 1 year quatna. Near quay morning show your programs in India, aqua preparatory. Aha, Antione, Regina on. Nidina ya day, Regina. I say one kind of Regina. Regina near at that time. Oh, I bear for council Regina. Yeah, upgrading no. Enti ya baba ko na ya kopa dwumaden e wo pram enti mu hyan lazy amiem grand opening any official lunch ni ye ginam chese market says e ho be the brutal music and cultural display awurade nyankopon Jesus Christ e be share say on the 14th August osana boss me tasu di 9 na chese ya bia no o pram awurade nyankopon ye ba gidigidi na on the 15th August no enwuma ye de ba ho no DJ His Man Jinem, DJ Zigibi Jinem, DJ Omarion Jinemu, International DJ Afibe Jinema, oh, Radia Shaman, a way Shaman for Yamontia, oh, we are pram, a hobby de pam. Now, on the 16th of August, I know a honor Ebefan is a vocational training day 1. Pomomadia, Church and Juma Park, come a month for Philia from Fana Muntiaka Precram. On the 17th August, and this is vocational training day 2, and this is also Fanaqua. Not day, dear. Now, on the 18th August, a bay art and drawing competition, a dear, a one ella beginemuno. Yes, no co school, no art, or ya dear pa, no so babiginem, near preparatory come up. Now, on the 19th, and also a basic palm, a basic Jumadias to Kuba Baswa. And yes, Kuma doesn't share on the 14th, some preparatory, and Quanquasi on the 24th August. Na pram fashion homo hono yanko preparatory kama kan fama mwate ehu hia pram ho be de e be de so na DLFM ye te kire pampe yanko ne yanko ma hono monya de pram Anglican Park ene dwuma de su ko etesa no e be ko so ntimumwa ne nyina nko hiem pram fu ye ba munhyaye ne bibia ye kama na afiba we no de mete na esa de mete na sa on emo ya o moya na mpenize sabe onyonko da na woda enti aya na mun stay safe mate stay safe mun stay safe na sama tumi nwa ase fo no fo say ela stay safe okay ade da you say then I say onka then I me se hwe ohun yi what ewie mo ohun from a bow ewie mo ni nya o a pow amanfo achigu obuta amanfo achigu o amanfo achigu ho te mesra mo hwem ye se wachi beda ho set awu asamato nti no me metufo na monim se DJ Afiba ade ato nani bio maka kira Afiba se ye wonsuma kwa hene wo fia no mo no ho moden na ankon hwe sunsun mu se de abusua ne kwasa ne moa yen ahu nti Afiba wo moden na hu me wo fa ase marker no mwawo huhu mu kwanso na ommo abusua ni nyina ho ba ma ya wate ya ni sao na suma kwa hene onya adwuma na ma because said ya wawo ni kwaso na ha dwen ablante wa kama no ho odin fa yentesa na ba mu owu owu fun sa no na aba fa ne de ne ko enya fine ahu enti ayi abanti me ba montwa me sema me ba na me mfa ayi nka wa ba kwemra na me wafa se ba kwose ya te abre eyenwom ba kwade na koma so na me hwehwe ma no wate enti yeba desi ana yemfa eyenka boyi monitor na eja yenko anim o eye kase bo no so ana se yebunu kuma ne sa enti no me ba sesi a me ba esi ana ya prepare yemfa ne sem na sesi a
empeni se eyi wo hoi eya kwagya na de nachi apaya no enye ono a no pam na dia ade ato nani nso enye no a ene woyie dusini a oso abrefo oboakọ ebe fi mabusua enya bidie ba mo wu a onfere nipa no onfa se de obobre ene wa honfete na ohuritina esikafo mpa so a odidi awa etwe nanum spadede emra wadi fufuo ni abankwanya wie aba moden ademirika tente ohare so akwatwe DJ Afiba enna busua de hye pon a ne din ade Mr Harrison Yao Mante Amwa dodo afa ne se Donken edna to yanom wonse do a asemi ayarho semi yipa na busua ede asi wose twidi ya mponyankopon ya adom na abrewa yipuma kwan mu a efia da bai ebeya kita wonsa bosuma yi woni da so de nan ewo fempim mienu ne do ninsia mu a abusia betena se na wonom aye na wotwe ewo Presbyterian Church Bethel Congregation ewo tutu akuapem eno anopa nonson na abusia no ahia anopa tutu na omo wie pe abusia besare na wonom akom mankrato tutu akuapem bia ya wonom ehyiam deba grants wonom na wonom akwakotoa ya wafase abusia de hipon a odi abusia ni nyina yaw ya wafase Harrison yaw Mante Amwa na wotwe no eso onya mfinhia no aduana 44 years na mo wafase wonya ye enti DJ Afiba abusia omno wo akuapem tutu anasa tutu akuapem etonsa ede afre omaga na de hye nyina se nkopɔ ya atoma efia da bai ye nyina meja wonom na wonom de hye wonom enkodi ne na wotwe efia da kita won sabo sma taso donu nan enfempem mienu ne de nunsia mu ewo tutu akuapem anopana no so pepe na Presbyterian Church Better Congregation na busua na hia no so pepe na mo hia omu wie pe na ye de ani kire mu ewo tutu akuapem ho a mankrato be ya omu hyiam na enhyamudie kwaso na ho pepe no mbetena na wono matoa ya de nyina Mr Harrison Yao Mante Amwa dodo abon ma ne se Donken na wotwe hye no eso momanyi kwagya wono na sabi eka na ntia mpani se na aka to efisa ye wono ma enka wonom ebeba mane boyi DJ Afiba o ye adwuma o DLFM 106.9 ene wode enka boyi ebaye Kofi enka bone ye de asina awoda ba ko akam me wafa ase nipa bonfo a ode ne ho kan wura agesa afe ansan wasamba ono wa na onim de ope wasase so nti ye nka na bebre o kirema na de nyina an adodo abone se Barbara an or Barbara ene yankopon de afe ba ko aka ne mfie ho nti we hye happy birthday yankopon ma ne kwatenten onyi kiremu ode sese yankopon ma de ope nyina ne nsanka ne mpa bone se yankopon ma ne kunu a obebo na na bra boye from sabe nya de a obema na butohwe na ho kire ba busuam ene de omfa nya hwe enti mo fasi manuala nyako osei imprempren wabadwe ne DLFM 106.9 nanso akubonti no oba adwuma afiafe na damfo na de nyina and babe o ahofedua Barbara osi nyame hira opinu awoda no nyansen kokura de hwe anim nyansen nkopon be hira na bi aso no abusua nyina so happy birthday to you ahofedua awudinde and baby and I say Barbara nyame hira opinu awoda no oyansen kokura otenfa our lovely gone here ya or a student ono so yinu makwa on minim se wa wie kura ne ho afa pa wa wale na afi me se wa wale afi ba ya we say on wale because krom ha no ma ya no ono na ohwe hu ni se o ma so a wono do ba wade afi ba nim se wa wade an on wale waka kire no me sero be register no wate
sabe an da chi besi ni yinti because me wa fa so hwe sɛ nyame ahyira na yentumi hwe ma manfo enye ne basasa ente hu hia pa enti ka se bɔ ne yɛde asi emusɛmufo ne ya miss mebel antwene sɛ mu ma yɛn champion tailor bɛ mo boa dansro ja wɔka ne ho asɛm mfa anya hwe kra ɛde yɛ kopie mu Facebook ana afi nso yiti makasero nya bi hwɛ na DJ afiba ne ɔyɛ nso man kwa hene bɔ yɛn ho ba honhom mu ma yɛn ɔkenka ne ya ba ko penansan DJ Zigby echinchim kasafire mfuma de sumia numere yi me wɔfa sɛ ba Regina ɛne Emmanuel ɔsɛnya ako ɛde ma ho fɛ no nim nyamba tai ya chifia edi ameje so yɛ wɔfa ɔse ade yɛ de one at Nhyiraba Kwadwo Sammy B Bantry bonana ene ma hotedin me so a di international DJ afiba na eba free samle kwapim nondu radio ne ya ne dia kasa nim enwom ne back to back obo onwom sa kwapim se wa bebra be sore won sore ye no so sore ye enti se dia ya no na fiba ayi no wanya bi won ewurade nyankopon hey edion yeah we ase ayedion afiba mo hwe mo ye mame mate mo hwe mo ho ye nyampa because ade ekọ no mo fa mani nye ba akokura me wura ho ena me wura ho sa me wura ho because me ho aka na so benden me ho aka pa me ho aka den na afiba me wo fa bi kire se ade bi a na ni je ho pa na me hu ba bia akɔhye me hu ba bia wa hye enti me so DJ afiba na eba na me wa fa se a wo say dad Lumba nwum we ya wo de pa na me bua ma wate enti me sere so na na odofo ompra kire me ya numre ya me pese me bɔ nwum na o ne wo hokafo nsa o nku a wo sa me ba bedum radio no ofie o ndi wo mode na odofo no ompra kire nti enwum isina wante won ka DJ afiba is up next wait also from now to 10 p.m. enwum nko a ya kramo